Ɔka board meeting bi owu deɛ a ɛda no a menya bi. Apɛte wo works da. Oh, bebrebe. Baako koraa deɛ, ɔmo invite me dinner. N sɛ ɔyɛ a yɛ invite. Mehu na sɛ ɔmo ayi me afiri mu de sisi twum ahyɛ mu. Efiri hɔ na me sɛ ɔsɛ me focus nnwom no na me de yɛ yie de nya sika than award no. Sɛ nkurɔfoɔ bebree kɔtua sika na agye. Na me nsa me a mete ha yi, 1 cedi mentua. Yɛma wɔn akwaaba mba MBTV, social media trend ɛwɔ MBTV do ni. Me din de Nana Ama Adepa, wɔn ankasa wɔn ade nyinaa. Na ɔyɛ Vodafone Ghana Music Award a, nansa wɔayɛ Intellisell Ghana Music Award. Ɛyɛ a na wɔn ankasa wɔnim dɛ afe biara no, wɔyiyi nkurɔfoɔ ɔyɛ musicians no dɛ ebi a gospel anaa dɛ high life, hip hop, wɔn ankasa wɔnim ma ɔkeka ho. Wɔyiyi ebinom wɔn a wɔsɛ fata na ebi a wɔama no award. Nti no afe yi de no ɛna nominations no wɔde wɔn list wɔde bae abɔnten. Na yɛhwɛ mu a na yɛhu dɛ aha, ɛyɛ ankasa yɛn brother Sammy ne din nnim. Nso yɛhu dɛ ɔbɔ ne ho mbɔdzen ɛwɔ nnwomtow ɛwɔ yɛn ankasa yɛn man mu. Nti wei ɛna Cine TV fo wɔyɛ no interview ɛna wɔrekyerɛ mu na wɔrebisa no dɛ brother na aba asɛm esi ɛna wankasa no yɛahwɛ Ghana mu nyinaa nomination bi a wɔbɛyi biara wo din nka ho. Nti ɔba no dɛn aba de w'edwuma nso yi ana? Nti ɛwɔ no ɛna ɔrekyerɛ mu dɛ oh dabi ɔno deɛ onim dɛ ɔbɔ ne ho mbɔdzen paa. Na mmom no award no sɛ n'ankasa obenya bi di a ɛwɔ Ghana ha a agye dɛ yɛn yɛne Naase weewu. Deɛ nti a menya bi da ne sɛ gye sɛ Naase wu. Wɔnwu a menya bi da. Esi ei asɛm a ɔka yi da asɛm yi so. Na aba asɛm a anaa mpo no nansa yi wankasa wɔ ne beef nkakrankra nti na ɔnam do ma ɔde reka dɛm yi a ɔse oh dabi ɔnyɛ dɛm na mmom ɔne nni asɛm biara na asɛm turodoo na ɔreka no. Osiandɛ Naase a ɔno ne studio wɔ no sɛ ankɔ na ankɔ record nnwom biara wɔ hɔ a na ɔno de nomination nka ho osiandɛ ɔka mpanyimfo no a wɔyiyi dɛm nkurɔfo nyinaa ho. Naase no wankɔyɛ nnwom wɔ no hɔ a award no yɛ nominate wo koraa da. Either sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ nnwom wɔ ne studio Oh brother, anaasɛ allegation a wode to abɔnten deɛ. Dabi, m'ani maa so. Nti no sɛ ankɔ ne studio paa de laelae dɛ ebenya nomination mpo bi na kantam wɔato aba ama mpo na enya award no bi. Na ɔno nso no ebinom wɔ hɔ a wotuatua sika sɛnea ɔbɛyɛ obenya award bi na ɔno de award no oenya biara oebu no do nti ɔnyɛ afei na ɔba prepare no ho mpo na waka dɛ Ghana Music Award no onya bi nti no okotua sika na mmom ɔde ne sika no bɛhyɛ n'ankasa n'edwuma no mu, ne nnwomtow edwuma no mu na oenya biribi a ɔde efi mu. Sɛ nkurɔfoɔ bebree kɔtua sika na agye. Na me nsa me a mete ha yi, 1 cedi mentua. Sika ne ne hia o. Sika ne ne hia ne dua na dua bebrebe si me dan mu ha. Bebrebe 1 cedi koraa nka ho. Aha, nsɛm no a na w'ani tua na ɛhwɛ no, wankasa ate ɛwɔ w'aso mu. Ma ɔkaa nye no. Nti no ɔkyerɛ mu dɛ ɔno de ɔne nni asɛm biara na mmom ɔno de nokware asɛm na ɔreka. Ɔnyɛ obiara na ɔreka o, n'ankasa na ɔreka na onim ma ɔreka nso. Mesrɛ wo dɛ baabi a ɛwɔ biara ɛbɛ subscribe, ɛbɛ like, ɛbɛ share na comment sɛ da ama. Nana Ama Adepa ni. Meda ase.